Case number 2. Esther Boahen'S Kumasi Atonsu. Kwalen Sabuaje Aguna SDA Secondary School. Ehon wachradie. Tiene fie ha yeshi. Akwahwefo de nwom to obeje ababa. Ewo dwumadie no ase. Obapa. Ma he. Yeah, na awie kasa den. Me pa cho mon kata nen ma ha wan ya mame. O so yan kata nen. Ya de opa de ope ni ayama kama. Ah, party ade. Hey. Me ya crazy pa o. Ya papa. Mutie so mama premai. Yo ma one so na mama de o ye o. Pa cho meti atonsu. Yo, e de na de na ma wie. Pa cho de me na ma wie ni se. Me ko school with Titrim secondary school. And I'm a SS3 na me share teacher ni bi na o kira de o Titrim primary B sana school na ye friend. O kira de o ho na o de e pass em to menim. Ti me ne wo ho no na nyinsen. E ba. Sata na wo mfie sen. Na me wo 17 years. No wo mfie sen. Pa cho de na wo wie teacher training club kira de ntini age ni de na menim. Esa who school ni akotia de no so tonso yode my way to any desesi be was na me ne fair furu ti e fair furu na me koka kire no say me boss so kire na asem obeka kire me ne say na ene ye hwan nti oka say ye hwan voice said do tonum ke so tonum aso the very voice oka say ye hwan no e ma me hu say ene nipa yi adwenbone bi woni tirim because wa unim say wona me nete ho na nyinsan aba na me de betu anim na wo kasa ye hwan de e che se adwenbone wo tirim nti free ho nom na me betro SSC nti man kokọ na nchen ya because obi a obi sasa na ebi kula obetimi de aduro bi egu nsem anase bi amount nti man kokọ na nchen ebiem kopem se metro me SSC wo de nyinsan ne tro mpatron me tro na mo 3 months na menyem 3 months tim wie na me free krom ho ba me na nam nchen wa tonsu ti manko ho bia nti efro ni pie no na maame mu bisa me se hwan ene na me chire mu chiro mo se me ne ablanti bia e friend Collins teacher Collins o chira de wo hase ni teacher for ni atopa ena me maame mo de koto nanim eno nso mo de koto nanim no o se nyo no sa time no na ye menya be 6 months wadi ka che ne se wonyem no o se afedi enyo no o se nyo no okay nti obi a o se nyo no an 6 months me wo ho saa na me ma me nua me ne te wa ha se eso se bibia to be training nti Nkomo fa me nko hospital na ye nko yi ntungu na obi anya wade eye de na wo de me ko hospital akoyi egu 6 months nso de me ko manim eje se mimi wudi a ne mewu ko na wo de wote ho nti na me sheda nti ase nti mi sister odi manim a ne nko ne me ko hospital ho wo de me fast of ma me bi ho say asem na ekoso no nti ase onu ne nua ne me se bibi ye me a ebe ha no ti sofu ma me ne nkasa nkire me na sofu ma me nso di akire bi me ye ko hospital ko ne wago high school junction ti ye ko ye na nurse ni ne ekoto ni tumefo say se me wo wie a metimi ato ami school so na 6 months de omo ye amewu to bo mi hu a ebe ma me ti kansu ko to agu ayo mo sata menim nyansa usa ena ye sasa ye chi na ye bae nti ene sa na ebe ye de a sika na wo senka wodi ko yi agu no wo de fama me na ye mfa nhwe nyinsen ne kopem se me de bewo nti se sika no ena o de ma me na me de kototo ma wo ho nema eye Collins no wo ba kai sa times ko de ma wo ache yo to aso nti me kototo nema no na sa time na president Kofo na wo so nti na awo ne ade na e free ti me wo ye be fa me free maternity care ti me be fie e bo na mane se ma wo na wo be hwe me na okoye no eno anu no ahuni biem o se enyo no nti enyo no anso fi jiska ko yigu enyo no anso jiska ko toto ne ma eche ya nti akora ni nya be 6 years no na menene wo ho no me bo me din se me de Boahen'S ti ya na o ka kire me se ofiri agona asaman na ne maame nso de boama nti na che sa se ne maame ne me din se mso minim maame no na minim na busuani bi nti akora nya be 6 years na me ya me course akuru ni magona asaman ho na mpo boss edin ni se me hwehwe maame bi sei nyame o pass empa
me ko ye nso nyame adom die me kosi ni so se ne ye ne maame nuaba ena o kire me se maame ne baba bi wo Kumase hawo nti maame na ba ha a wo be hwe ne ba na o de maame ne number e maame na me bae na me frɛ maame no na me kɔhwehwɛ maame no tim ko ya me de kɔto maame ne na maame ne se eni o mo so da e wo fie ha se woni obi kora wo na sata mo wo tetrim kyira ade no o ye se o je transfer efiri ho o kan ne ba ne se o firi ho onti ase firi na ne ba ne firi ho na onti ase ba o ye ne ba ne si kurom ho na wo firi ho se na bone na wabedi ni nti na o si wo firi ho ti sada ne sisters mu nyina na me kasa se eyo mo ne nka obi di ye na eye wo ma nka nya de omo bra na be ye ne de nyame hira wo mu makoma ntomeyem efiri ho no enhwe ne ma me ka kire ne maame na ne maame ne se okoka me ne akora na sem kire ne ba na ne ba ne didi na tem eye brei nti okọ ya sorry okọ Adventist o yezi ni omo so de nkomo ntesa omo wonte pa de no esa onka akora na asem hu biem nti se bia menene kasa na me kasa se bia mesra no me wie school no results ne ba ne mentwa nso na mpese me komanim na me maame nso ne me papa agya nti na nhwe no enye papa enye na wa hwa akola wo maame no papa agya na wasa akonyem etesei ni muodin muoya me maame a ne kurikura me mu kakara na mesa akọ school biem nti mia me ton credit transfer me ya na mnya kakra na me de call elite college na nyame adom itimi kotwa ho no na me de call me ye distance e wo UCC itu a teacher am fine ejuma adai ena me wa brebe nyina akoye no amfanya ejuma adai ompe pacho na ase me ware wo kwem na me woe and yes anya hwe certificate ni da ho titam bia opese obeto aso be anya hwe to aso na me de tise bia me hia bibi se me wo school mu ne ade me hia bibi a gese me kan na ye ne se wo hu me mobo na bia 100 cedis bia no they send ne ba nti last time no me de ne call baby se di ositie no o ka se me wo obeye DNA sa akora ne ye ne ba no akora ne nya 17 years DNA ne nso a be ma wow DNA ne nso a o meye ma na me de ne call baby nti honom na nkakra ye frɛ ne nkakra na obaye ina DNA ne yekoye mukoye DNA no yekoye DNA ne wa ya mo fa results ne to so man hwe yekoye DNA no last month 22nd na results na ba wanya ne de menya me de e ba ye na asem ewum ni se akola ne ye ne ba mam se waje mami na ba wie ye no nso no ye 22nd ni besi sa abrinka enipa de nka ye je de wo wiase ka ba ye ne kora no ka woni wo busua na se wo de nka bra de me ye no na results ne ba e kire sa akola ne ba no edisen 1 month ne pepe oh we dey nkam se enkwa akiri ka sese bia wo boaboa no wo de kasa nti nke bia ka o maame ana se bia nka obi bia meba mema odi bim na ade no wa ma ye nim agu ase nti bia me de me na yesi so ti we de me amehwa aka bibia nka me ni problem be si wayi nani na afre ne me wo ho sa na me phone bele te me phone bele na at times me ye mada ka bi nti ya na me ba no akola no free school aba se wa na chi uba na chi sen me no fine ya na o free school bo na ko hwe ho ma me nti oba na o se ofre me sister sister eyi ene colleague on yo no ofre no so colleague ofre papa colleague hwa ho se afre so onimu no afre me afre mama permine ohini ni adazwa obie ndi we de on me kana ncha na call ne ese ba biem na yo no na se pikiye o pikiye no o se papa na se mo ka kire ono akora nsa akora na wo ofre no na emu manyame okay nti oni akora ne wo Nkomo na dana ebo 5 wa obefra akora na me se de wa ye no kora no do wa ha akora ne de ba me so ogumani ase udi fin bebre aka me akora amenye basabasa
ogumenim asisi na se yaba na wutimi fra akora ne wa akire se woni akora ne mu nkomo a se kwan bi so no entwa yi amame nti ma mpacha we de meka nokore me blockade no e wo me line me WhatsApp ne na ni o se wa block ni so wo fra wa be den we hu call side ni nyina se be ya onko fra akora ne mfa adwemboni bi nkoto akora ni tirimti me blockade no nti eko panyini bi anim ti ye kana na o se nipa ne se o se ma block ne ade nti na wo se me bi eno so ochina na wiki me bi bisine me hu ko me hu hwe yo me so me ni kamafo bi ama me ne papa ni kafra na me de bedan ho se aw nyame hira abusua emma ya na de bia me mai mitumfo ade bi wo ho na wo de abotre wanhwa na ade bem akodi fo wasem no ededodo wanyinsen kolabre mu nyinsen be ma se mea enyemea wadi akire wawo sese DNA aba approve se ono ena yakra ne papa wadi bem na yabotre kakra bi na ese unya enpa akra ni guase wo ho bia wafere sese no wafere nti wo fa pran ni momentum a ode beba producer ma frɛ na maye mon frɛ ye wura maye ye teacher currency aboaje agona SDA ho no wakira de ne meboa Esther mon frɛ no maye na ya ne ni Nkomo sasem we mi manage ho papa me pese ye tu ye bo ase ye mpese ye betu mirika asem na aba no bia o prepare na wa banimu because so wa akola 17 years na ya twa akra no manson results ni nie e kire se we oye ba no o bag animu saa no eye niema bebre ti oboaboa ne ho na wa ba saa na mehunu no enti producer mon frère na mayen na obi say yesi won de omu ade frère na obedi di watem ene ensama o makeka de bebre nam se da bi SD ni onye saa ya tete wo mo ye discipline eti wonye saa da titofia kwamu nyina asem wo mo ye interest o ma sori ba ni ugina court hai eti no o mo nyina wo interest o saa case we mu wonfa wo befa na me pese so befo wonfo ye de besi ya Esther ochina asem we ye besa to aso ochina no pa una aye me first case ye ko ni akofre na akopem tam ye benya no ansa no ochina betena se no me promise ye bekọ agona ezi yesuku mu ho eni na koshia ansa na story na baso ye promise amede ma kawakoma to ye majankaba onyame mu animu mu ase da baby wapem so akoduro no take it from me what ye man benefit of the doubt bia oboaboa ne ho na wa ba animu nti ye mpre ho enti teacher Collins aboaje ya wo picture wo kira de wa gona SDA secondary school meba we Adventist eye pa asem no nie mi gina wachi me se anya boapaye de mu adindu mu ninko na bia oboaboa wo ho ochina ye be san tena asem no so ansa na ochina e be tena so no ye no be hia onyame mo wa menko Esther 2 minutes yen fa call ma Mary